Abusia for quarter for addition na yede share asie last week ye no ye addition edikan na ochimu ye wo addition etoso mienu quarter mu nyinara ye hwe mprempren no kwasema wo Deuteronomy enwoma no mo eno na ye ne wo esua yi atifi asema yede hye saa na otwe addition na si ose Mose abakosem addition yede mu nchechire mu ebeto amso sesia. Better reconcile sa topic we are the bia eba nyankopon ne do ene na tentene enye se nyankopon ne ma wo mo ye dibonyefo onimo mo adwen se oye ne dan ha de bia ye live a day at a time say ye besum nyame ye se ne se nyame ba me ko de ma asodin a Kadesh Barnea no ene abeye Israel ye ka ye nyifiri abrabo sa Oma me mamu nyina akwaba na afe yemfa enchi asonkonso mfiri yen age nkwafa Yesu Kristo nche emfa mamu nyina menim yi se twedi ampon nyankopon enemo adiniye yenso ye ho ye pa yada masenso se de biarada onde mafidie edito London Ghana memenda akwanfo Sabbath school na afe chose mum pensem na otwi mu no ye wo addition etoso emienu wo Deuteronomy ngoma Yesu ya no kwata yi mu nyina mu no ose Mose abakosem addition ho addition na yede ebrewo saa na otwi mu no balansa na no ma yenkotie enwom emfiri London Ghana memenda akwanfo singing man for ho twa komu wia yede mu pensem no bebramo.
Yeda yenu anom singing band for ase enwuma omode abrayen sabri ma memfasa akwanya yi na menna abusiafo a omokame ho ofidie yi mu a ye ba be ye adusua mu pensem mu me de mosomfo Bismarck mensa ene onyankopon adomunti me wo Elder Hansen asamwa esan ekame ho wa hase Elder Hansen ya mo akwaba na fei me ko manimo sister Agnes Tetenso na eti emfimfin no sister age ya mo akwaba na fe opini tre era kwamna tre enso na eti eto eno ha no era tre ya mo akwaba great sene yedi kan eka ye no abusiafo ye hwe Deuteronomy ngoma no nyina last week no say ye ma na background kakra ama ye hu say Deuteronomy ngoma no ye ngoma bia no kwasem say eti apopa tama na Israelfo no abeduru ahie no so no na enche no mawura kina no hyesema Mose de ma wo mo abakosema Mose de ma wo mo onyankopon mra na ewose Mose timu de kire wo na omu kura bohye na sase so a omu wi amfi no eno na be Deuteronomy ngoma no sa na otwi mu kota mu nyinara yesua no na sese no ye ba behwe ene abakosem Mose abakosem ode ma Deuteronomy for no Deuteronomy Israel for no Deuteronomy woman mu abra no ma bedru ehye no so no na yahwe adusua mprempren adusua ewo mu ma mene omienu ene na yetimi afamu nso na nso ye de abobra yenka abosem no ye be fa free 1 Corinthians chapter 10 3 and 4 ntino say sister age say why ye kradwa kan yenka abosem no emaye Chom mienti Awurade asem. Na won nyina di honam fam aduane kro. Na won nyina nom honhom fam anonne kro. Na onom free honhom botan a edi won akiri no mu. Na obotan no ni Kristo. Amen. Amen. Wait, ye ni kan hwe me be sha se free open kire so. Ye hwe Mose na nkasa ne dwumadie sanse na Mose na odi Israel for no animo ono anso na Deuteronomy ngoma yi ochroye yenhwe ne dwumadie na nkasa se ne esitie na fe yenhwe adusua ebitimi asua afrimu no yenhwe Exodus chapter 32 29 to 32 yenhwe assembly wo na fe memo open kire embramu Chom mienti Awurade asem. Eti aduonum no se na Mose kan se mo ya mo ho konkon ama Awurade enne se obiara besore etia ne ba ne nua empo na mo di inhira aba mo so ne na ade chen no Mose ka kire oman ne se mo die mo aye boni kase na afei mefruma ko Awurade nchen ebia metumi mapata mama mo boni no na Mose sane ko Awurade nchen ko ka se oh boni kase na omanyi aye na waye sika anyame afa na afi se wodi won boni becha na se entisa pepaminsu free ngoma a watwere no mu amen amen great ada yen show infoni ben na Exodus 32 a twachre efa Moses ne onyankopon ne Israel for intem de asi betimi akase Moses na oye intem jinani ema Israelfo nyankopon ne Israelfo yenka hu se ono manante hu experiences Moses atro ne ma bibrama ye Deuteronomy no is about Moses' experience with God and the people of Israel and inti sabre no na me aka kire Moses enche obeko inti Moses no a wo ye wo mu leader wo konya me nim ko gin kransem de bro no say ena Israelfo no betimi e de akai no ti wo gina ho na sabre ya na
saa asɛm yi a yɛka yie no a wɔka so wɔ sa kɔ wurade anim akɔ akɔsra ma wɔn na Israelfoɔ no ayɛ asoɔden a good leader te sɛ Mose no ɔbaa obusom sɛ na deɛ bɛɛ ne mo ayɛ yi weesi no yɛ wanteatea wɔn mo wanyɛ hwee. This is the good leader ɛsi na ɔyɛ example to us. That's right. Enka de ɔmo yɛ ne nka hɔ a ɔbɛsoso ɔmo ti akeka bom ayi de no teantea ɔmo na ade na mo ayɛ sɛ ebi ɔsɛ deɛ mo ayɛ no ɛyɛ bɔne kɛseɛ mɛsa akɔ wurade hɔ fi sɛ ɔno even those who ne di wɔn anim de wɔn kɔ no ne di wɔn anim pɛɛsi Onyankopɔn na de wɔn kɔ na wɔn de ɔkasa fa ne mo kɛkɛ eti ɔsɛ mɛkɔ deɛ ɔbɛgye mo no hɔ na makɔ akɔsra ma mo na mahwɛ so wɔde mo bɔne ɛbɛkyɛ mo a enuanom adesua wei comes down to us say yɛn na yɛ wasaf mu no Onyankopɔn afrɛ no matter who you are na nyame afrɛ no you are a leader in every way. Yeah. Sɛ woyɛ nyame adwuma ɛne nti how do you expect sɛ obi yɛ bɔne a wobɛtumi afa deɛ sie Mose ma yɛ adesua kɛseɛ paa wɔ ha nti wɔkɔ nyame nkyɛn ɔkasa kyerɛ wɔn bɔkɔɔ ɔsɛ mɛkɔ akɔsɛ nyame na ɔkɔɛ so ɔka sɛ Awurade fɔm bɔne no ɔmfo nso ɔkyɛ wɔn bear with them so wɔn bɔne no so wanso a wane bɛso a na wei no nyinaa no na wɔde yɛ akɔ akɔsi sɛ yɛ Nyankopɔn no bɔhyɛ a na wahyɛ sɛ ne ba no bɛba no abɛsoa yɛ bɔne de akɔ Calvary no na Mose di ho dwuma kakra eti Mose dwumadie nyinaa no ɛte sɛ deɛ na Yesu Kristo nti na Bible mu ɔsɛ tie kɔ soro a yɛbɛto oguamaa ɛne ho ahonyom Mose ɛho nyom fi sɛ Yesu Kristo de yɛ bɔne kyɛɛ Mose so srema wɔn sɛ de be a onyame dɔm bɔne bɛkyɛ nti a good leader no wan shout onya botre ma na ma ko onyame nim ko srema wɔn sɛ de be a nyame dɔm bɔne bɛkyɛ wɔn. Great. Me da sepa header sɛ why na think say we say na tatama Israel for no ye golden calf no ɛno akyi na Mose ɔkɔ nyame golden calf na akyi no enka ɛhɔ na sɛnya ɔne nyame hu sɛ wɔn mo yɛ golden calf enti nyame ka kyerɛ Mose sɛ kɔ na wonko fo na no wɔn nam no bibi si wɔ hɔ na Mose sɛ me de mete nwom sɛ ɛyɛ nigedie na nyame si da bi bibi kɔ so na wo Mose woni bibi kyɛ nyame ɔno ɔte soro no wɔn nim de ɛkɔ so nyina wɔsi wɔn mo yɛ nneɛma bi Mose sɛ da bi ɔtrase ne nkrɔfo no too much sɛ da bi ɛyɛ nwom ne anigye no wɔn yɛ dɛ wɔn mo gye to ɔba yɛ obehu ne yɛ no na fe nyame asɛm ɔkan no abem na hɔ na nkene sɛ ka Mose sɛ ka obi a ɔyɛ nipa bi a wonya enti na nyame sɛ he was the meekest of all men. That's right. Meekest of all men. Yeah. Sister give us I can't be message fear and say I think so the man say and I'm odo so obetimi de obi boni acha na je say odo enti na odo na Moses so woman ni microphone enti wotimi mpo kan say anka no de ni nkwa beto ho ti say na Yesu odi ni nkwa to ho man enti wiasim ha say da be ye mi bibi na metimi de acha na and I'm odo so do ni ho a woni fa cha ye difficult. Okay, yeah, now me just one sentence say near a course between Yame and Mose ni nyina no so e odo e bibia but ye ne Yesu afiri mu ne say enye opportunity bia na eba e say ye tutu mrinka say ye kwa kosum ye grapple because we that opportunity we crowd there Nyame no na ye the request okay me betoru wo mu nyina se na me de wo ene wasefo abeye wo man sa to yen pa me pa de enka we no okay yen fa se nipa na kan ye de anka me ko bi se nyame but nyame na aka me ko bi sa hwan it is your opportunity we dey say nyame no na aka se wo ma me this opportunity but Moses stood like Christ senior elder kan no say Philippians ngoma no 2 no o se na Yesu na owo bibia ni nyame ye pe nanso wa mu no se ajapade bi of to no hompan e ba asase so be woman me ne wo enti Moses looked at that enti goma ni Moses hu nwoma ye beto no nye kwa wo eye ne suban a na eye precursor to Jesus eno ma na Yesu eye no na Moses eye like a precursor nanso ni nyina mu no na eye se enye opportunity bia uko fa phone na uko obi ho ase na wenye nanimu adom bi na wenye good books in the person osofo foforo bi aba ya wo ne first person o person nipa no se wo ye because there are certain opportunities a wo benya enso ye Mose
hwɛ opportunity no ne long term effect ebenya wo obi so obi adwuma mu opese ye obi free ho na obenya the boss obeye ye no hwɛ ne yie sɛ wo yi obi anu aduane afiri ho no matter how bad they are no won so wo help sua bi enti normal bi wo ho a most hwɛ the long term effect na onyame nso ehun sɛ ampa ne waka ne ye minya nsɛ wo mo na ɔde ne nhira wo sɛ no ti wo yi obi afiri ho no doesn't make you the promised child. Exactly. Enti hwɛ no so saa de ne ye de ayesua afiri Mose wo. Yo, me da se fa yen to aso me de se mo clear na sa e de ama yen hwɛ se ne o kan won komhye se nkomhye abamu no. Yen kan bibi wo Deuteronomy ngoma na tri ba kon yimu ba ko ekopem ensia no. Deuteronomy chapter 1 verses 1 to 6. Yen hwɛ se ne ho nso o kan no. Nam to mi ente Awurade asem. Yeni nsɛm a Mose ka kyerɛ Israel nyinaa. Jordan ejasre so. Araba mpepre so. Saf ntintin so. Yes. Paran ne Tofel. Laban. Haserot. Ne di Sahab intem. Every Herob si abepo kwan so. Ko Kadesh Barnea yedadu baako kwan. Na afia etoso aduanan no. Bosomi a etoso du baako. Bosomi no arada edi nkan no. Mose ka kyerɛ Israelfo no. Sɛ de Awurade hyɛ no sɛ ɔnka nkyerɛ wɔn nyinaa. Kum na wɔnkum Amorifo hene Sihon a wɔte Heshbon. Ne Basan hene Og a wɔte Astorot wɔ Edrei no akyi. Jordan agya Moab asase so na Mose firi aseɛ kyerɛkyerɛ mmara yi mu sɛ Awurade yɛn Nyankopɔn kasa kyerɛ yɛn wɔ Herob sɛ Amen. Amen. Great. And you share the prophetic significance. You share encompassing ne here and as the importance of that prophet na prophecy na koso ewo honum no because that was the 40th year. Yan show Hansen say mfoni ben na o twa kyerɛ yɛn ɛfa encompassing na abamu satma na Mose ekasa asɛm yi. Me da say yebeti saasem yasi yia say yeti history no ase na I know say yeto aso yi say ne be ya ebia enkodi adisuan anim bebre no just want to put something across say onyankopon first of all onyankopon bibia anhye no say obeprove ne ho say ese say oye bibi o ka asem ma ne bam bibia anhye no oye nyame ono ne bo ade. He goes beyond time. He goes beyond everything. Nanso sɛnea yɛn nipa ene ebehu sɛ oye nyame nti. Edu baabi Yesu kura kan. Ɔsɛ sɛnea ɔmo behu sɛ onipa ba no wotumi nti. Ɔka kyerɛ onipa bubuafo no sɛ sɔre ne nante. Because ɔka sɛ ɔmfa ɛde obɔne akyɛw no. Na hwan ni? Hwan na ɔno so ka sɛ ɛde bɔne akyɛ. Na Yesu bisa sɛ deɛ he na ɛden. Se meka se we de oboni achewa na se meka se sore na nante na se nea enipa behu se onipa ba no wotumi nti o kan se sore na nante no sorry the same way with God's prophecies onyame ni enne obligation bia so be prove ne ho akere yen but ni gisam ne say there are so many things that what Bible mu a e kire se ye Nyankopon no onim firi mfitiase ekosi awieye enti statement no a wo ye wo ho e wo Deuteronomy chapter 1 verse 1 to 6 you know baako a na ewo mu ehu hia pa ye oka say na emfia afia etoso aduanan adenti na ehu hia de yenko back to history ohwe Deuteronomy ho no a ni nyina ye historical accounts. In fact this topic no ye kan was Moses' history lesson. Iti all recount ya na o kan nsem a wo ho ni nyina na o mo aye free fitiase a ye yi o mo free Egypt no e di besi ba bi o mo aduri na asem o kan ya na ye 40th year no eye asem a na onyame edi kan ahya to ho dada exactly ewo the book of Numbers ene Leviticus ho o mo koduru ba bi efro Kia Badash Kadesh Barnea Kadesh Barnea na won koduru ho no na o se aka dadu ba ko kwan nka won di beduru sa asase ne so won duru ho na Mose
e ka kire o say senia awurade mu nyankopon asie nie baabi a yabedure bosha asase no de share Abraham no e na yaduru ho no mo nsore na mo nko na mo nkofa onyame na opese wo mu take action obetuma bibia ma so they have to take responsibility say David yanko we are not going munko say say ye bekode a na ye pese wo Mose wo ye ni nyame na share o wo mo aba Mose nchen be ka kire say ye bekode a ya pansrafo ma wo mo nkɔhwe kuro no se ne etie eni se ye betimi akwa first of all what doubt nyame to me exactly enu nti omo be kan ye no Mose so I don't know Mose asem o kan ye ne say ne mo kan so to asomu I don't know so mo ko bi say nyame o so when we say nyame ho the Bible na nka but only 12 spies ye nyina nim story no e na wo mo ekọ asase ne so omo ko di say 40 days e wo kuro ne so enti say nka wo hwe pa and can say nkomu ko di say days because baby no mo duru no nkomu di few days be ko afa kuro no na omo awie but omo ko di 40 days omo ko ba na omo di fruit ne no ma bae asem omo be kan ye ne say yehu anakema no ho abrane yentimi nkomfa yete se mbebe e wo omo ani so enti ye nko enti o se onyame bufuyi na onyame kan ne ho ntam se e ho na asem no wo no onyame kan ne ho ntam se 40 days no amukodi wo ho no esan se mo antie mi nti afi bi dakoro bia ebeye mo afi ti mu bedi 40 years e wo ha enti in actual sense no nanka Israel for no the few days bi na eko but or the 40 years na share na niema prophecy no bam wo ha ne say time wa yomudru bosha asase na no a na Mose all recount no o se na yesen 40 years nti nyame asem a waka bia no ebebem na nya no nko a yemfa prophecies ketwa bi nka ho na fe yehwe ni nyame ye ohwe Daniel chapter 2 a Daniel chapter 7 Daniel chapter 8 Daniel chapter 9 sa prophecies ahodo e wo ho ni nyina no eka asasi ahinnie ne se ne ebesi aye abesie history e kire se ni nyina ba mu pe Messiah no a wasra no Daniel chapter 9 and chapter 8 or can ho asem se obeba ebamu pe with accurate dates days ni years ebeba mu emra o sign eka asasi ene ehon no ma na ebesisie after 1844 ni see year 2300 year prophecy ni nyina ba mu pe na Ellen White say ye wire betimi afi se ye beti ne ekoso ewo ewiase ewo nidaso mu a ye betimi anya nidaso a ye nsuro bibia wo wiase se ye besuro di a na kire se ye wire afi kwan ya onyame de ye free tete no e de ye beduru ha no we will only fear the future unless we forget how the Lord has led us in the past. Eti onyame bo hye no ensi yo yemfamra noma hodo be ne nyame aka no Bible mu se ebesi a ensiye se tetede no oka kire Mose no eba mu 40 years pepepe se ne oka na Daniel 2 8 9 7 and ne yin nyina ba mu pepepe a ede ne nyame aka fa wo ho ena emma mu nti a wo wira ho ede ben na waka emma mu a eno nti wo wira afie Peter say mane nye wadwen da se onyame bo hye emma mu na mom owo abodwo kire ema yen se yebenya adwensa kire ntira na ne mbɔhye no ebebam Yesu maye no so ɔkaaye no so ɔkaa ne first one na wo no ma ne bam pepepe a ne maye no so ɔkaaye no although it is over 2000 years no eye den ya ebebam sa wo no wadwuma no wo hawo no ewo mu se ache na so se ne Bible mu nsem ye precise prophecy no used to say ono ane share bo no ne waka no ne o share bo no ye no kwafo nti ne waka no ebebem odofo ma wo wire ho e ma wo obamumu your own life any life generally say Yesu beba no eye den a ebebem okay na de ba kon so ye sure say o kan say nipa bewu Methuselah di 969 years eye den a wanya 1000 years owi enu nti won so hunu say owuo ye de ye hu say da bi esi na ede na we prepare ho for after owuo no atembu nti nyina ye onyame asem a oka ema no bam yo madam ase kitwe bi nka ho ense 40 days no eyade a ewo babu mu pa nso si na men se mutu niema
40 days when you say Exodus 40 days no be. What is the significance of it? Emra Yesu Kristo kura wu ye no. Was it 40 days and san word? Of course. 40 days was a prophetic time na nam Bible no musa niema bebro na me ka kire 40 days when you say 40 days when you say na ya dia na da ho na so important so interesting say emra Israel for years for the oman kwankwaje na me say 40 days na ma be dia amamo when you say no mo betam se no ba 10 oh and the 40 days in there a prophetic year enam trosem no pa enti nyame asem aka se de emini hanse aka no it say ye gitum say etwa sit etai se de nya ebebem onyame asem ebebem yo madam ase yento aso ne hwe Deuteronomy chapter 1 verse 8 to 11 no say 1,000 times more numerous doso borosum pimpim yen hwe se ne addition opese yenya no was addition mo e wo Deuteronomy ngoma no echi baako yimu nwotwe ekopem du baako no mienti radio asem hwe mede asase ne matomonim munkonkofa asase Awurade kan ho ntam kire mo nananom Abraham, Isaac ni Jacob se ode bema won ne won asefo a wodi won akiri no na meka me kire mo bre bi mu se menkumi ara mintumi minkura mo Awurade mo Nyankopɔn ama mo adoso na hwe enne mo dodo te se osronsroma Awurade mo nananom Nyankopɔn mfa no said dear mutie yi mo ho apem enka mo ho na wonhira mo said dear waka kire mo no amen sister again nti yen hwe sa asem yi o Deuteronomy kan wose ne mfaso ne sen nsampo ya okan wo he mfoni ben na etwa kire yen wo ha sei say ye go back to Genesis how ka kire Abraham said mama wase for it say mpo no anwane srumsruma tanya eda ka say Onyankopɔn ka say mebama mpa abama Mose mpo edi ho adanse enso ahawasa ka say Onyankopɔn say hira mu bi mensa nka ho despite bani omo aye ne niama nyina echi no Onyankopɔn adom ene ne humobro nti sanya Mose oyet say replica of Jesus Christ and on Israel for nam no upon you no ma ye na wasan sre enhira se ne nyame mposa kan on sama ensa no so bi ensa nka ho nti minyama se wa hani se it doesn't matter boni awaye anase bibia wo fem Onyankopɔn de osise mu boni ti se damama mpa mema na kwa ti se sukrema na se wo pa mu kan ko adea me de bechew ena yeba additional sense so yeba Deuteronomy 12 to 17 ayankenkan wonya kwa na wakan enso na eka senia Mose ka so mo dos nti obeyiyi mpanyimfo a omosuro nyame na odomatoto mo ano wo haso eduenu edu ene nasefo na omo nkansam ne omo ntimi na omo de aba ne ho nti e wa asafo minsu ye hu se a organized church if general conference divisions conferences asafo mo and the to who say o First Corinthians 12 so say hu maba no ene achede no obi yesempa kani obi ye nti God o ye orderly God bi baby o bi an hihye ye kama ho nti yes ye make sure say ya sorry mu em fa hihye ye nya edwuma na nya mu nhira ye fie mu ye edwuma mu ye fie mu ese ye den hihye ye edwuma say ye mami ana papa ni kwa say hye nkora so ese obi anya ne die e wa edwuma mu ase ye mpanyimfo a ese ye make sure say omam wo ya se no so bibia hihye kama na asonya miene nti yo me da say open it me de beto ya sorry history ho tamwa ne ye sha sorry ya se no ene na me ka che nkrofo bi se na kwaafo ni church members de ka se kwaafo nsoro nto no mu a asori ni na na soro to no ye ka se preacher akura wo be preach no kura ye kwa member no wa be ginam ne ato no no we never thought to say there will be a day out of that nipa be 40 a ye de sha asori na se no e be create that yama and churches I Israel and ye nkwa ya ha kura se ye bro 1000 ye ne ye ma yes sir enti onyame ade se de Mose hunu ye no on se na Israel for no mo ba nyina no na entokwa
ni ya ku no makoko ni ya bru binom ni ya toro mas no mo so ate nanso Mose good leader no encouragement wo dem mo hanu yeah so onyame na mudi na chi no obama mo asia dore ese na me fa Abraham ene Sarah omu ni bampo after 400 years in slavery na mo ba no trust them say about 450,000 people na do mo ba nema e man ka ho enso Abraham Mose be kono no man doso na one fence was a shame come say obe doso okay abro se de muni yo yenhwe I think say Hansen kasa no oboso kakra ade esi wo Kadesh Barnes no yen kan exactly what happened there na vi yenhwe spice no ko buy report on the buy na afi ho nsensem ne esi wo hono Numbers chapter 14 2-4 na vi yahuri akan 11-16 no so say agewa ya krado yenhwe de esi wo ho numere eti do 9 tichemu mienu kopem 9 no say na Israelfo ni nyina nwinwi tia Mose ne Aaron na asafo ni nyina ka kire won se e ka yenko a anka yewuwu wo Misraim asase so ana esro ne so mpo e ka yenko a anka yewuwu na adenti na Awurade di yen aba asase yi so se yemetoto nkranta ano na wonfa yen yirenum ne ye ma enomu enye ye na eyema yen se yabasani akọ Misraim bio amen oh and 9 patcho ma me fa 9 nka ho na wasisi won ho se moma yen si otitire na yen sane nkọ Misraim amen na fe kan 11-16 okay patcho etie duba ko pemedunsia no na Awurade ka kire Mose se omanyi bebu mi enimti akosi da ben na enkosi da ben na orinyimi nie nsenkyerene amaye ni won mu nyina echi medi owuyade mebobọ won na masai won na medi won maye oman na medi wu maye oman kese a eye dinsene won na Mose ka kire Awurade se enu de Misraimfo ne beti efise wodi wutumi na eyi omanyi free won mu na obeka akire asase yisufo wate se wo Awurade wo omanyi mu a woma won hunu wanim ni anim Awurade na wo mununkum gina won so na wo na wodi won anim mununkum dum mu awia na wogya dum mu anacho pacho kosisa edunsia o okay dunum na medu sese na se wukum omanyi se onipa kura anka amanaman a wate won kanu bekase enam se Awurade entumi anfa omanyi anko asase a wokan won huntam so nti na wakum won esre yiso amen amen great openitre yenhwe na spice na buy no report on the buy ni Israel for no reaction any Moses nso ni o se no nso react ni nyankopon foni be na e twa kire yen wa ha oka Numbers 11 eho na start you Numbers 11 ho de no mo ye o complaining about nam ena oba wa yi a 12 so a Aaron and Miriam almost complaining about Moses and now about 13 hono and no mukasa fedie krona nsane because they the hands kind ma yentu nipa asrafo mo de no monko be krona so ansane yaba mo no motu nipa no mo akọ 14 hono and ye the climax of spice no report of the buy ho and na who said the Israel for city a whole beam so as actually the qualities of a good leader ana Moses here onyame se na mo kramba fu mi akosi de enkosi da be mo tete mi ache ensenchene a meye mu nyine ade de bia mo nyimi ni Moses bankwa na me ntwere omase Awurade na Moses Awurade wo na wo so wo ka sei wo na akwadwo mu furu Misraim wom amama nyine nim se won sep wabasem odin wo koji Israel fo bo mo ban enti se wo kum wo mo a se no mbadwuna fa wo Awurade here so a good leader o protect the company and o protect the power within a chi because Moses was a servant a tool in the hands of God or the na yedwuma enti obema opese onyame di na ahita no they still
that is what Adventist stands for. Yeah. Say message na ye wo free tete no yen highlight ni mo ama nipa hu se ye nyame na edi na chi no oyo nyame a oyo kese enti Mose is bunkutodwe so free rade se rade wa wo ma wo ka hu se wo so ye ohumobro nyame wo ye odunfu nyame wo de bone che kai na wukum omo a mama nyi woni enti ha no de opeso chense eye history no Mose recount if he say sata na mpanimfo no bebre wo nyina almost diminished wo nyina efiro enkwala na aka no ena Mose di aye history lesson kire mo say monsom na urade na modi na chi no wo de mo be kwa kodu na be ka kire mo say na mo na nanam ye ya bebre ato wo sare so a enti munyi nyame ni wo de ba se ho no kan bibi Ose onyame din no enti se ye tutu na se obi afa nyame din ato hu so bia no madin ho nte pagedin no enna na Mose eye ne more eye ne concern more che bibia se onyame din ani begu ase de na mamamfo be ka se nyame ni tumi o de won be konti no ene ewrade kawuma na je won fo mbano fo so che won yo me da se Elder Hansen me da se say you share sa story practically no near me pese ya ye tie ni ya ye kan nyina ye hu ne say edru ba bia senia obi yokosha ase free no Numbers 11 ho ekono Israel for something okay o ho awon ti ase with all this enam garlic ne normal and on so they always had something to complain about. And yet at the quarantine no more complaining. On the Miriam ni we no mention say na Moses but that was not the issue. Exactly. Omo bibie gina so say ye suban mu no yesua ye te say Israel for pepe. Ntina in 1 Corinthians 10 no Paul e ka kire wo mo say san no ma nyina ye twerɛto ho say enye nsen na ho emma yen say no ma wo mo ye ya anko yi no ma ye mfa ye ho enkuhyem. In the Israel for no at that time no what they were always trying to do, and they say they didn't have faith. Upon the nyamia ye nyina asem bia de bia me kasa asem we say miracle is not the bedrock of faith. And sanketisa anka Israel for there is no way a umu ba kokora be mimiete nyame da. Nanso ene ye pe miracle. The miracle no ba ene na ochina Unyame say me hwe wugidie matwe me ho kakra hwe wugidie a we will still do the same thing as Israel for no ye no. It is a wo ne nyame ye mo mu nyina chi a sorry. Ne na wo mu problem ni nyina wo ne say baby ebeduru nyame beka say we de mo take action. Na me ni mo chi pe no mo nya problem. O my baby ye duru de they say ye duru Jordan no ye duru pokoko no Mose eden ayi no pie mu na ye koye ya bedru ha de a nke se wo ye bibi ye dru Jericho no ba kunu po de sen is it Jericho Jericho fesu ye de nwom eto ya nya bibia eto nwom eno kra na mo nwimi ho kakra nsa but ye to nwom ade ne ye bedru ha de a o ka kire ye se ye nkokonfa ye be de ne yakon omo wure fi ne nyame aye sisi ye yenso saa na ya na ye tie mostly na ya na ye pe excuse bi edi egina ho ama ne ye de be nwimi etie onyankopon eti hwe ne omo ye nyina ne bedrock nyina ne say they didn't have the faith to go with God. All right. Enti ebasa no a no mo ape omo excuse edi aye bibi ene yen fast spice ne nko but ye pe yasumu no ye pe ne ye de we don't want to hear what God wants to say but ye pe ne ye de enti spice no ye na yasumu omo ko ba omo ka se ye ntimi nko no ye pe no but we don't want to hear what God says edu we bia na nyame amayen ne ye nye wo nyame asemu esan say eni ne ye pese ye no nkonti no ne ya formulate bibi afa ho ne yakoye ne ye pe e bafa ya nso wi a eho na ye ka se oh ne ye no ehun sunsanso ni ne ye de ko sure nyame mpesa don't pick normal Bible mu emfa nsiutu wo ho na nkoyi ama wo a wa bebre mu nyame ekoyi nso a o feel say wo na wo ye ma no ekoyi e very dangerous yo me da say Elder Hansen sister Agnes bacho kakra me se on bese mechanic say ebre ebe ma onyame tumi akofem ne ebe ma ye hawaya kesi a che nyame no na ye wo haw
o akwansha for no musi e go for na first one e ko kan esoro e wi asim say apart from babel dey amugaze musi akwasra nyame say menyini say wo bia ni ho adusunti o muti me exaggerate no mo ye den kura ni wuram exaggeration sometimes bibi kito bi ba ya brabo mo say be say exaggerate bi sometimes e be kan yare bi kwa tro yare na be ko eni nyame abema na ya ke 20 ya wi ni so ni ponya ma ya na wasati uba yeah no correct enti nyame hu ye mabba na enye nyame kese na yenye ya hawo ne kitwa ya brabo exactly me that's a very good point ye churches mu nyina no Kadesh Barnea no edaso san in every time every moment in our churches even in our families de bia ye nya Kadesh Barnea ho erinti no adesua kese ma ye se de ma asodin a Kadesh Barnea no ene abeye history ye ka no ye nyifiri ya brabo ye churches mu ye fie mu ye nwuma mu woduma mu kura na ma wonyame din no said the name Moses ye more concerned about God's name no peje nyame din wo sir e ma ho nkoye Kadesh Barnea ma yo madam wase afi yen hwe we na afi yen toaso yen hwe amorefo na mumu ye no yen hwe onyankopon no do ene na tentene ne se ne esiko so wokinka yen hwe Genesis chapter 15 verse 16 Genesis 15:16 assembly wo honomo if Genesis 15 ni nyina from 1 na bepem 16 ni nyina na sa asem no ewo but yen hwe yemre no ntino yen hwe verse 16 no yen hwe asema ewo honomo teacher mudunse no say na want to aso nan mu na obesane abaha efise amorefo amumu ye enya enruye. Amen. Great. There was a punishment na Yankopon edibema amorefo no na amumuye no. So now what punishment na munkunkum omo ne omo ma ne omo nkra ne sometimes the question goes people ask the justice and the love of God. Nyame udonipa na mofra no ma yedey ma na yedey those kind of things no na ekoso opening Hansen sene be reconcile sa topic we are de bia eba Nyankopon ne do ene na tentene etisen it is a question that will never go away. Yeah. Ninti enko ene say inipa try say ye bisa bibia efa Bible ho a ye the contemporary world no say ne yete no ma bi ase ena ye de try say ye de be go back e de akobisa na edi kan ene say ene ya ye wo hoyi ene this modern world ni ya ye hu no say enye kura ye kan ho asemi in the last 50 years no it was a norm. It was happening in the last 50 years or me can say 100 years or even British Island isu ha yeti na a woman or a wife was classified as a property of a man. Na oba ni tumi bia wo land we so say obijaya wade because ujaya kura no I guess a court e ka kire o say utumi jaya whether it is a domestic violence so what ne odi ye wu bia no we na japade ntigi se be ma na bre no no aka se wajao ansa but ene wote a it sound so weird say enti kuro we mu pa na we wo ho enti normal na ekoso was that time we are talking about 3,000 4,000 years ago na enipa de bia nyame makwan ma ye develop enti God was using that time no nyina no bibia ewo ho a nipa na ti ase ewo ho and the way that God operates. Having said that no yemfamra wo nyame no ankasa who he is. Yeah. Se enipa nanka oye bibia anka yebetimi aka say so eni onyame asem eko but onyame ye na dia we don't have that much question. Ewo mu se na eye time no de but onyame doda so wo ho adenti na wo ho Genesis chapter 15 verse 16 na ye kan ye no o ka kire Abraham say wo de o kan free verse 15 no a o say wo Abraham de kokoda wo be kokoda woni wajanom go and sleep na mbom a fourth generation. I want to atwaso a toso 9 which is about 400 years asem na no wo kan no say a fourth generation will come for this land here mafre wa ba abonti amede kire we na mbom no
nienti a wo koda saa bre na yes a fourth generation na abefa ne say amorifo na mumuyo no enya enduru ne climax. Yes. Adenti ena onyame ka saa ye di kan aka say Nyankopɔn nim from fitiase ekosi awie. Yeah. Enye se Nyankopɔn na ma wo mo ye dibonyefo onim wo mo adwen say oye ne dan a mumuyo no ebeye kese by the time 400 years ne so ya Israel for no be duru saa time no na amorifo bone na ye kese to the extent to say God could not look at it any longer. Yeah. Na mebisa wo say wo a wote ho a wo ye politically correct and I say wo feel say wo na wo ye morally right nti nyame dia wo ye ne wrong no ene say wo ye adwuma mu pani kura na say wo adwuma mufo wo the CCTV cameras asisi ho na wo say wo mu wia wo normal with impunity waka wo mu say wo mu ntie na even what free board meeting any omo akasa omo say omo ntia what do you do omo say unko do the extent of death but near wo be ye ne say wo be yi omo adi and punishment be all the omo be ma police some will go to jail. Where was your love? Where was your political right? Morality now wo can where was it? Yeah. But wo be ye but onyame die ya o ka say wo tore omo asie eye wono ne bo ade etise kukunyumfo a ode ne nsa ayi nkukuo na asai woni nsemu no ede na wo be ye otumi de hwe ho eye ne ope it when it comes to death and ultimate justice eye onyame ne ma Sir. na onyame ne hye wo bi say saa bre yi so e bi a ne ye mire mu no ohwe laws of the land on kan kire asori bi say kotore oman bi ase obe use what is there to enact his judgment. That's right. But at time no that was what it was there. All right. And until onyame do no or the odo and the tori ase o because ohwe say amori for bone no a na ompese e betena se atoa so because asem o ka kire omo ne say oman yi tena se etoa so ekoduru a wo ma no a yebeja omo ho no omo beba be ye worse than wo mo agya no nti toro omo nyina ase na ade nyangbe kro no na Old Testament kro no amu obisa Jonah say last week edition obisa Jonah say enipa 150,000 na ewo ni Nivi ha no me na me bo wo mo ujiri se wo mo say me hye omo asese na me kan ye no a enhame ana that goes back to say even the Amorites no otka say omo ntoro omo ase no ayam hye odi duku empanifo say odi duku ahoma bo ne yam ena odidi say adwuma no for posterity sake. Yes. Na onyame asem o ka kire Israel fo amra omo kwotena ho na omo antoro omo ase omo ka say omo ho efe ye ne omo be ye no look at what is happening to them now. And it muma yen sha no so nyame ya ade a eduru ba bi a yen nipa no ene ya gwen nko but onyame nim ne ye he is the ultimate judge. We can't judge God on what he does. All right. But only the obetimi a judge yen on what we do. All right. Me da say sister ge na fe yen soro ye disha say. Da ka say ka say no nyame nim say o montimi nsakra o ka say asem ye bi mutimi ka say ne predestination nyame nim say mutimi nsakra da na say me ha me ho but your choice. They will choose not to. Ye choose say ye betia na say ntie nye nyame na ahye say wo de ye den a wo be ko bonsam jim and I feel say yes ne say hu ni say when the grace of God is pushed to the limit dey or how ba onyankopon ye ehumobro no odonipa enso so ma ya kwanya no na say ye antimi ansakra dey or how ba na Nebukadnezar otimi esisanye nti onya akwanya yenso so ye nim ebia ne kra me kona me ndrum fi a obi antimi nkyire me mbese be gu ochina but ebetimi amba e ba so a etu atwa me humo brasa enti de bia ye live a day at a time say ye besum nyame ye say ne say nyame ba me ko say ne be ya ye nya ho yo me da say eda even onyame kra ka che Israel for say be bia mu bedu bia no speak peace to the people now we are against them. Na so mu tia monko amorasi omo ha Israel for no mra no mo ba o wo so me me fa okrum o say debi amorasi for in somewhere line no see a family line nka mo kwa na mo relate Israel but said wo mo si ensu man ensu kra nto se ma mo bi nto yes it na chese nyame na yi na akodu pinaka bia wo ya hu hwenye yi ontimi hwe ma bone nye de ento aso se Isaiah 55 kra wo ka wo se obi entimi question nyame de nyame ye no mienu se nyame ka se na so de ezia so de na ye mubu ni nyina enwu a nyame na aka mi a obo me no
I have no question. And he said we have to accept whatever God says. Now, you take it into faith. That's it. Me that's him. And maybe I can see and baby a man for envy pa me di twa kra ne say. Nia esisi your Bible mu a yen hu ni say injustice ne no mani nyina na a preamble, a precursor to the ultimate. Say ene say nyame say that bi omo ntie na sem no. Or the eja ebe hye omo. Ase omo kra ye be kan say onye odo ana. But the revelation say ni obeji nyame atemwo nyina no onyane omo biem after 1000 years no a ni ombe kan say watemwo ye den eye no kre na etene na odomu na wubu aten adebonyafo na be kan onya atene nefo eninti ni onyame de ye amorite fo ni ode ye amonfo ni ode ye omo adi animu ni nyina na ye say sene isage kan ye no se bone limit ni ko duru ba bia ni ode ye Sodom and Gomorrah no eduru ba bia ode beye etina ode ye precursor say sene ode nsu yiri be say wi ase ane wo no have we asked God to say ni timu adi ana ne ode ye yi no na ye hu se bibia ye frɛ no genocide ni nti se nyame ye sai ne wakoso genocide say me say America cry say obi di nyame court for causing genocide during the time of so no so okas won kum kra na yire no ne nyame ode nyame court odi nyame kokot na eduru se obebu aten a obehye the whole yina eduru ha odi beko hifa enti nyankopon no ye nyira no e precursor to ne beba ti uni mowu a no wahwe na if say brebi ba ebisi yo medam asem say yembre no ayebe ye de adisia no ha be twa say abusiafo adisia no ayede na ebekoso ara ayede we ne de toso emienu pe ena ye de abrawo no kota imu nyina na ye hwe mprimpri no kasema e wo Deuteronomy engoma ne mo adisia toso mienu na ye de abrawo no Moses abakosem adisia ehu abakosem se ne Moses recount abakosem ne mpempenso ano o mabedru ne esi ye nyinara ne ehu adisia e betimi asua afrimu next week no ye de adisia toso miensa na de ebebro se everlasting covenant da apam ene de betwa so onyankopon enhira mo babia mo biara no mma yenkate ni na sister age enhira so emaye Masuru hiye da wase enaseso adisia odi amaye wakasa abakosem besensi biem ni esi dade ne bi besan babiem awade se besi ne benya babi page na de se de homa oboye kokko ewo Korintofo se boni a omoye ma yenye bi ne nso anya so de nkro na bi nti ye ne yetiefo nyina de ho hyew nsasa domboe yentimi nye sitie ma wasem na wo ba na obefre wo ma yetimi page ne akase nyame ya twen wa bre ne wakodi da ensanda yada wase ewa adisia odi amaye ewa wadum nti amen amen